Kristo asundwe enkan orofo a me wo hia me ntwam nko me wo che Awurade asem ketewa bi asem bi eye hintasem a me no mie no ya dwene ema so esie wa che ene Awurade na me so ebie so a kire the word I have regretted twi kasa ne ka na se manu me ho sa kasa we ye kasa emu odu odofo a wo hwe me na me wo hia ema sa kasa we obi nka bi nkyerɛw eja hye sansem we nso onyankopɔn ka asem bi de kyerɛ adasama na ekofa nsunsuanso bɔne de brɛ Genesis chapter 6 verse number 6 yenko Genesis chapter 6 verse number 6 yes na Awurade nu ne ho se woyɛ wo nipa onyankopɔn de anigye ne bo nipa betra asase we so kan Genesis chapter 1 verse number 31 na wɔse hwɛ onyankopɔn de anigye ka sɛ de me nyina ɛyɛ na yɛ papa anigye a wɔde bo nipa betra asase we so no de na nka Awurade ɛhwehwɛ no anyɛ saa enti ɛbrɛ a onipa hyɛ ase sɛ odi bɔne Genesis chapter 6 verse number 1 coming down Awurade nu ne ho se woyɛ wo nipa onu no so oyɛ onipa ɛwɔ asase so edi enti na nipa Awurade nu no so oyɛ firi sɛ na bɔne dɔɔso etu wɔse me nu mu sɛ me yɛ onipa na ɛyɛ ne ya na koma mu na ɛyɛ ne ya yɛ de bɛyɛ na koma mu hallelujah amen onyankopɔn enu no so oyɛ onipa na ɛyɛ ne ya ɛwɔ na koma mu ansa no obi bɛka kyerɛ sɛ manum ho ɛwɔ wo ho no na kyerɛ sɛ adeɛ bi a na wɔn expect sɛ wo bɛyɛ no ɛne no wayɛ adeɛ bi a ɔde hyɛ wɔn nsa sɛ nkayɛ no wɔntumi anwɔ na kyerɛ sɛ nipa no wama ne nsa asi fam wama na di ya wɔ ho anigye a na nkɔ no ɔhwɛ afiri wɔn nkyɛn no anwie saa ɔrɔfoɔ enipa to mmara onyankopɔn enu no so obu onipa na ɛyɛ ne ya ɛwɔ na koma mu wo hwɛ me mepa akyɛw ɛdeɛ ba adeɛ na wayɛ ama ahye wɔ bi ama nipa na ka kyerɛ sɛ wɔnu no ho ɔyɛ ɔbaa eti wo kuna ka kyerɛ sɛ wɔnu no so ɔware wa anaa bema wo yira ka kyerɛ sɛ wɔnu no sɛ ɔma no kwama de ka wahyɛ nana wo akwantuom nipa ɔde utu kwa no wo mena nu no sɛ ɔde utu kwae obi adi w'anim akɔpɛ bɔse ama wo nipa kyɛ wo nipa koro na nu no sɛ odi w'anim kɔpɛ bɔse ama wo obi adi w'anim akɔpɛ dodɔ prapra bi obi adi w'anim akɔ ha da ama wo obi adi w'anim akɔpɛ adwuma bi ama wo ɛnɛ wo nipa koro wɔnu no ho ana sɛ saa kasa we bi firi obi nkyɛ ba wo nkyɛ ya ɛnɛ kɔpɛ nipa koro na hwɛ na kyira kwa ne pa kyɛw na saa kasa no epie pɛ ɛnome ne edi akyire eto kan to aso a wɔsesɛ na Awurade ka sɛ na Awurade ka sɛ mɛpepa nipa ma bɔ wɔn afiri asase ɛbrɛ ani onyankopɔn ka sɛ wɔnu no ho pɛ anamo a edi akyire ba na nyɛ papa nti wɔka so ɔbɛpepa nipa a wabɔ wɔn no wabɔ wɔn mu nyinaa afiri asase ani me ka sɛ obi ɛka sɛ wɔnu no ho ɛwɔ obi ho no ɛnɛ wagye adwuma no afiri ne nsam ɔka sɛ wɔnu no ho pɛ ana ogya wawadeɛ ɔka sɛ wɔnu no ho pɛ ana ɔsɛe enyinasoɔ pɛ bi a ɔwɔ ɛde ma wɔ ɔdɔfo a wɔhwɛ me mepakyɛw bebree saa na ɛto ɛyɛ owura bi a ne yɛfrɛ no Sɔɔ onyankopɔn na de ne si Israel so hene nanso ɔyɛ asoɔden na wantie Awurade asɛm no ɔka 1 Samuel chapter 15 verse number 11 hɔ nom na wɔse na onyankopɔn ka kyerɛ Samuel sɛ manum ho sɛ mede Sɔɔ esi me man so hene sɛ ɔhen kɛseɛ ɛfiri sɛ wasan n'akyi afiri me nyankopɔn m'akyi ɔdɔfoɔ mepakyɛw ɛma wɔ nipa dasani biara ɛnnu no sɛ ɔboa wɔ ɛma nipa dasani biara nkasa ne mfa nkyerɛw nipa yɛ mfonsoɔ yɛ mmaratodeɛ no Awurade ɛnu ne ho ɛwɔ ne ho Sɔɔ Awurade nu ne ho no wɔgye n'ahenni afiri ne nsam baabi a wabɔ berɛ duru bia sɛ woyɛ nyankopɔn nipa sɛ ɔyɛ dwontoni sɛ ɔyɛ odiifoɔ ɛma saa kasa wɔmfiri obi ɛnkyɛn ma wo nkyɛn da sɛ m'anim sɛ megye wo koraa wɔ asɔre fie a m'anim sɛ mede wo sii mpaninnie mma wobɛyɛ ɔsɔfoɔ mma wobɛyɛ adiifoɔ panin sɛ obi kasa ne kyerɛ wo a kyerɛ sɛ woakwan a wonam so no akyea mfonsoɔ abam mmaratodi abam ɛnti nnɛ sakra wadwen na ma Awurade asɛm no wɔ ntena brɛ wo ho ase na onyankopɔn dom ahobrɛaseɛfoɔ 2026 a yɛbɛwura mu no ɛma saa kasa bi ɛmfiri obi hɔ ɛma wo nkyɛn na akyire no wankono ho anaasɛ akyire no onhyira bi ama wo God bless you.